enie yen kase bobre na so amede esom wo no na nsem de obetie bi ni se mabunu bi a wom koko etua esoro paa wo ahamaso wo mo amaba na musini no na watchimienu se national security operatives abegu etutu omanfo to de ka bobo bi no no wonyi wo mo emfi wo sanso na national security operations no so akan constituency imperivo abekasa se marche bedwani ne nsem ode abeto abonten no kro bi anim fifi mantemo posifo so wo mo de adehwede eto mpanifo nim se bia yawodo de wonti beto no wo ma no enye dodo wo ho sanso na wo mo a omo kidney mu ha no okoda dialysis so ne nurse fo se emfidie no ensada no so nti amanipa ne bunkama na ebunkam faso awayere sabia ho we ne nsem ahodo bi namde so mo se bedwam so kase kai say DSTV channel 280 Go TV channel 119 Facebook no Adom TV extra wushia me frame anoche wa ba ajwa se wa fensem ne chemo no me de to so amount emaburu bi ya wonom ewo ahamanso yajo ene papa se ye wakaje bi akan mense no mu woti mantem de mo no omo afu pa kire se national security operatives abegu obota ye nyina ne se wo mo edi kokko wuro bi ma so kokoton no wo mo kekere wo mo na no adobu tutu nipa be 92 na nene nanse ya so koda sori ya wo mo pamo hyen bi yo susu se nipa kro de kokko edwane akobi ma so akoton de akonu afamu mantie bi no amono mu hono mo a na wo mo efiri mu na no na maburu ne bu afu akoto ahye ye DC be bi a wote no ayeye kire ne hono wo kire DC de se wo mo ama no na wotwumi no sa national security for no abegu krom wodi ewu no wonyi won firi ho wansu emabunu a wonom ewo yadzo ene papa se a wakaje bi akan mensne ewo timantam mu a ebufuo ahye won ma no wo kire mu se national security adwumayefo adwuma wo ye ewo ahamaso junction ene mpotam mu a wo ha kokko akuafo ye nam so krema nipa mienu ehwere wonom nkwa no wonya de ese wonum enije ho kura wonum eye wo ye kire ede wonum abufuo eto mpanyinfo animu no na kasamafo ememmabunu Abdallah Muntala ekire mu se wonum akoma ye won yakura isanse ekwan ya national security fo ede wonum nam so ewo krum ho no wakase wanije ho a na yetoro ene wodi this is on nim say national security operative via constituency mean ye ha makoma me say obi a omaye district chief executive what mat now aye hwe han bohobio am nkronfo abaye kurom ha abedi sam na nyam sam bi na wote ho aye hwe mo ha we kan yire say wo nim ba bi o mu free nti nde ye ba ha no ye ba this fie ye ba ne say ye ba be bona amane say wo nim say national security operative for e kurom ha ye ba be ka tell say omo ha say wo nim a ye bo nka say mom free hantem bona na omugina ho inye togo boda say ofi say obi esu koko ko togo na pesa wo china ko na ko twa no boda ye wo boda ko togo mu de mon kona mon ko barrier ho mu be mon pesa soja 4000 kogu ye de yemfa ho ye de koko duru ha wo awunim say kianeke ye de ko togo wo betima che ho ba men ko gina barrier ya ye so ye koko e de ko ba bia ye be ko akoton no abekum ye nkola say wo de koko echi aden ye ba ne say ya ye den ye papa ne ye ma me no ado oma bobusi ade adokoko se enye yie na minton na minye sika bi mabunu bi amani boni ni wono motwetwe nkomo no ade ato aban anim se wono mo de won pemens ni krache no ewo nkrum ho no mu bi wono ma aban na wotwemienu se wonyinu emfiri ho no mo se be yasomdwie ebeba kronim edikoko na abasa wasansem koya emwo na kan constituency no marche bedwani ya ogomado honorable opanyini ede na no atomu bie na nsem wa kanyina na se national security for no asa omani da ho pa omo boa pa na sa mranche mienu wo mo abo wo mo ekun wo mo na nsem ne beto dwanom na eye Ministry of National Security benefo so omaba abonte no mo kyerese sansem no marche bedwani no aka no ase bosremu ka bi na wo ka no na se bi obi ene ho no mo a na ni da ho boa pa se wo de hyen bebo obi ekum ne kwa esanse wo bia na dwuma wo ye no na obedi awusa akwa na opanyini nsem a wo ka no kamia se wo hye mabunu kutupa afi ono ana anu asem no ma ben ene wo tu mfuchu egu Ghana fo nyina ni esanse amanwan nsem ne bebi a wo firinti ene wo keka ne sa ye hwa hobampo ho nsamaso atwerensema gunkrata so a wo bo amane edefa onmunyamfo ya wogomado ya wonu ye mrahye bedwani a ogirema wona e wa kan mpeswa so amane bobia wode betu dwa na etrese enam wo maso ye nnumadie bia wo mudi yenti no enam so amanipa mienu bi na wo mahwero mo nkwa e wo mo mpeswa no eso na wo sansem ye ho no wo maso ye no e ka magana de hye nyina ate se mrahye bedwani ya woginem ema wona e wa kan mpeswa no eso no ensema wode yetu dwa
sɛ nipa mienu bi ahwere wɔ mu nkwa ɛnam wɔn nnwumadi ahodoɔ bi no ɛnyɛ ade a wɔn mu nyinasoɔ bi ɛno nti no obetumi de ho sobo abɔ wɔn mu na sɛ wɔgyere mu adi a October bosome wɔ afimpenu ɛne aduonu mmiɛnsa ne emu no ɛna Ministry of National Security ɛne Koko Board ka wɔn ntoma ɛbɔ mu a wɔn ɛpa intelligence led operation ɛho ntoma ɛwɔ man Ghana emu na abra saa to renkyɛn no kora ɛsiiɛ no Ghana police pɛ ne ntɛm kɔpie mu hɔ a wɔn hyɛ aseɛ yie mu hwehwɛ mu na so ne nyinaa ho no dɔmafo bi a wɔn aka ne mpɛsoa no ɛso ɛde nsɛm bɛtu dwa sɛ nipa mmienu yi a wɔn wuiɛ no abambɔfo kuo no anim ho ebi ɛkɔbaa ne saa no otwa agya tete wɔn ahyɛn mu a wɔn hyɛ no dworobɛɛ na wɔtoa wɔn nsɛm no so ɛka de ka ho sɛ ɛha adwen paa sɛ nipa mmienu yi wɔn ɛhwere wɔn nkwa na ɔde yaakɔ ɛma abusua a wɔn ahwere wɔn adehyi na wɔn esi so dua wɔn krataa no mu sɛ deɛ nam so ɛma nipa mmienu yi wɔn hwere wɔn nkwa no na ɛyɛ akwanhyia ɛno nti wɔn kama Ghana adehyi nyinaa ate sɛ nsɛm bi a wɔka ɛde fa saa nsɛm yi ho yɛ ɔde ho sopo ɛbɔ abambɔfoɔ kuo wɔ man Ghana emu no ɛnyɛ ade a wahyɛ badwani a wɔgyina ma wɔn a ɛwɔ aka ne mpɛsoa no ɛso no Everyone in Kofi Mantem no emu Fifi Mantem mo posi sahene no Central Regional Police Commander DCOP Charles Kofi Adu na wadi arrested ato mensi here and lower danger no hema lower danger mensi no enim se was rather be a posi for bampotem mo be adwuma wodi wonti beto no wo hweke ka won sase na wodum ensi bodin se bi nyina to dwa wabra member of parliament ese brashe bedwane wo hema lower danger bright reku brebe wona hemfo etwa ahoba mu a wasi post station foforo krade ama jokwa post commander no na no wo kire se ho akohia se bia ya post for bampotem mo be adwuma wodi wonti beto no so won hwe no wonsi bisa enomom Fifth Mantem Police Commander DCOP Charles Kofi Adu edi adesrede ato Heman Lower Dentra mensini no animu se wonsi bia a policefoɔ edi wonti ebeto ema wonom wode sa adesrede to dwa wa bra wonom ra hyebedwani bright reku brobe enna nanom ahemfo kan wo hubo mu ebie police station foforo a wasie ewo dwukwa police station honom ano na wogyan mu ema amanfo. Today's handing over of this police station represents a very important landmark in the already existing cordial relationships between the Ghana police, the Honorable MP, and the traditional authorities of Jukwa. I will urge the MP and Ananom to again facilitate the construction of presidential accommodation to officers who will be posted to the station to attend to emergency situations. Bright Rekumbrube, ya we Heman Lower Dentra mra hyebedwani ene manfo no edin kita ho no ena woda na die se police station fofora wasie no wonom ewo offices bia wodi eneduafuo ebegu ena afin so kora no mama na ya abefo de se de ebe ya ebebo ma policefo no atumi aboban yie police station ya they say ene ebekwa kotwa homan mu the woman say edan we me ye say me am si dan bia ma me maami bi edan nkomu a uremu ha police for ma me te say e free bi charge office uremu a yaye counter no kama the block atu no fine pa efe there was CID for omu unit the tables and chairs na efe station CID your was ya no kwa ni dan ho the toilet kra wom just the man efe o station officer no so a ono so ne de wo ho a ono so the toilet wom kama ni nyina asana e wo male female yenko kolebu abanyare sabia no na womu a enye kidney ho hawo na watwi bia wo mokoda dialysis so ewo kolebu ene anesefo a eyesa nkrofo ne ho adwuma ne kiremu a emfidie no obeda so na ye mako dunum sese dumiedu na ye adwuma eno kra nso wo sansa yade no wo mu enya bide bia no kwa na ekosoro de senti wo stress be ya nkani mu ni mu ya no mfidie no wo fa bimbre wo mo sebe ya wo mu a ewo so obeda so ansa wanya nkwatenten no wanya kwanya na wabeda so wanya yaresa sending nurse for a woman ewo kolebu teaching hospital edi adesere eto ankrankro anim se wombra won sra ben mo na wondo mo dialysis infidie no dodo na se wo kira odi wani a kire wo mo ya resabia hono ma infidie ya dialysis ya de wodi ya hwe no akadunum pe na so dunum ya akai
emudu mienu pe na ye adwuma na so esan se ye de na ma ne muso nipa dodo na nya beninte no eya ma adwuma wo ye wo honom no eye bibe wo ho abra senior nursing officer ye wo renal dialysis unit wo Kolebu Teaching Hospital Millicent Kusie ne Adom kase twetwe nkomo no ne nsem bia wode ye tudwa eni one here ne parent say who so nkofo aba ombebo a patient ne sa na eni age ti de be ka che om se nkofo inhira om na ye do ma se no so na so liver twist no e pani bebre ntine na da bia no momo aye enye om nko afoforo a e ka om akoma se om abebo aye patient no so no kwan da ho ketwe bi enso de ode be bia ye ni be so sika se eno ani e challenge say patient ni betimi enye sika no mo de aye at least 2 times a week dialysis and a challenge major challenge enu achi one ma dialysis ya de wo mu ewobi anso so ni Adom kase de nkomo e kire sika wo mu twia se bana se dialysis adwo yi ko pebi e kira kwan a ahaye kwa ye baye ye wo 15 machines metime gina asisi bia say it's about 10 to 12 machines na ye adwuma miensa ka enye adwuma eyasa so e ma a slow process now because you don't sikasam no so se say dem make am anya 380 lipe enya 380 lipe 380 no buchi alo beto machine no so umro wo ho ye wo panye bia ye wo e friend ipo and so wo ho panye no say is about 2.5 ye wo group akoko friend iron o de kan wa 3 million na what you be also what sa panye say be ma omuja no and eson think of the kra no founder and executive director Emma Hope Healing Foundation Vincent Brown enso kaditwa to say what I teach you pan say ye meboa sayarefo a se do mu hia moa enti ne ye yadwen sa afie kwawie no ye meba Kolebu hana ye nuanom a omoda dialysis no yetimi aso masene kakra ama omo so ahan wa ye say ye follow issue na ye hu say dialysis in fact the treatment no was sort of part is a very because individuals in meeting me at Ben. I mean, I do meeting chairman for 18 patients. This is the first time so far. Jumadi Bako ya bronya dano 25th no ye de hye so na ye sika na we no na Suzuki e shine Bako ne de asiso na no eye grand draw no na mame Irene akoto ene asante mantebo no wo kiremu a ebi e se de no si to na no ada de kwade ye ni de bia no eno se wodi 1000 Ghana de Bako no hu se sa de na nya frakadam bi e wo so de no hyemu no kiremu ene wo to ya 10 cedi de sa 500 Ghana pe o and what 2 year we are see a shen ye ho bo esum ebro be enka ne sika ne be 1 billion sese no e na ya chede ya nensa aka na one ya mani boni amansan chi amekwadwo obemre kutwetwen komo o sika eye dwumadi a abebo aze e wo Adom TV nhira chese brand ni nyina so na 25 no ene eto akrade e fa aka mu no na ene obaba ku fra santimantem ya bohyen ena awene ene yenya akwanya ne ba bedi nkomo afa ekwan a ofa so a watime atwa sika 5 Ghana cedis 10 Ghana cedis 20 Ghana cedis ene wadi Suzuki Mila chomi de Irene akoto asare okay Adom TV ye station me hwe pa manage ho pa ye enti omo station programs ne de me hwe pa nkanka ne de timaye no 4 o'clock no the great queen enti wono na introduce sika no e ma me ye dey ehun ye ena ma me de me try bi hwe me try hwe say by na mani na so say metimi aye dey enya but me try no minya 1000 cedis momo ena afi me ye ma adwe say me koso aye dey atwa so try hwe na me busa wo eda 25 aja ye di Yesu awodai sai na wutwa ya e ma wutimi di sa kai na jackpot 25th na jackpot etina tima any sand be a guy no mo gina so e na omo ya no makotwa ka na ba nti omo ye no na 10 cedis jackpot na dey do at 10 cedis for each ticket etimi ye no na me try 500 cedis chan 10 cedis eno no wutwa obo dodo no amount na ntina apeke dodo a wo pese o ye dey ucha na mcha no sa na me yi mani me hwe ka ni wie na me de yi mani na
me kopa me baby ye dey etna ye enti jackpot no mu na 10 series na obo 50 shame no utwa ye na wo anisuade hu anase da so bi se medical ya anase mindia na de utwa to mu keke na yi wani mi try se ni obi atwa na ni suade hu se obere ni but na esa se me twa 2000 3000 a ma nwe ni nti na me ni gidie ye dey e wo musa ha but me twa enti wunya asa ko no se wawe ni no who feel say me yam shame manje ni me bisa o me se no kore no o me se me hwe me phone so se message e ma so a ampa na me check na the loud e na me check na hu say message number say you have won Suzuki S. I'm say hey like ahobobo ben wa ye di hiakai oh car ne die no kre ni minim driving so me kwa kwesua driving me ametwi car no bua me kwa twi car na angasa eda car no ba besi wo kwa no ya se madam Irene o car ni nie no wo be dey oh eda ne die ye na me say if you afọ nyina ye twan car no na ye de car no be twi so amobo hu say no kre Adom TV ye wadi oye sika cha na wo be chi ada car no be du ha no wonna okosua drive I don't know sika chanye D 500 Ghana o ena wodi adi Suzuki Espresso wose car no de ne obetwa 7 nche okosua drive na se na we no obekwa so dem akoda nyame ase wo ho saa na wose ba sanse nyame de uyi de film enye ne afri honom na afa ye konsem foforo mu ana kwawu obome ohema ye wo ho na yakwayi a wotoso mienu wode nsem atodwa trese emaburu no se wonsa ebenya adwuma ye na omu bebi du de ka say youth empowerment no no de nani so ade hunu ba ko sanse sempre wanyi sanse tu efri de mpotem wo be ne de eno ntina ebre mu ano kire nkwadare niema ne akwan bia wo so ofa so ne nsa no dwuma hodo bi se be ya wo nsa ebekwa no nana ya akwai eyekwawu obomen ba ahema kiremu se obebiebie enwuma sebe ya emabunu ya wonya akwanya entoa wonom adesua so no obetumi enya bia ye na aboa amakro no bo ene mpewanyinsen woni kurom honom no ano abrase ebra wo ye bronya party ema nkoda wonom ewokwawu obomen ene ode sansemi atudwa meboa se emmawa ne mamua no ebenyansa no adwuma obua no awie JSS watibi anko secondary school ye behwe se ebedu afesese no otweri ampo nyakopo de enkwa kye na nanom kan ye ho a ye bebie nwuma nketenkete ama won nya dwuma ye na won nante basabasa emenunum wi ene trambo no ne amponi nsen eno ne mani so adi hu o wafutu amede to am se omo nyankwala pa omo nsum nyankopon omo mra omo ho ase omo nya wi sam prewani nsen ne ma basabasa kro no ne ma emfata omo hu bible christian ye no to omo fa nyame asam no omo nyankwala papa fa mo bra papa da chikra bi be president ababo me ha enkwada bia wonom ekọ party na sibi ene yama ne boni ehwehwe nkomo mi shira no wapto party amaye ene de ani age pa nyame shira no pa showa tu ya force ya nyankwala pa ya so ya be yankwala pa ya dana sina mi shira no ontu ne nkwandam amani nyinche ya no drink ene ye diasa me catch ne say ye dana sepa wasa tu ya fuse yankwa sorry yesebe yankwara pani akwa sorry midi emo ena yesaye na yenom drink osan chiche tofimai everyone in concern for one assembly member your mile 9 electoral area Simon Kwadwo Entry what the akandia hodo bi ma eye ekunafo makomako ha ne aduonum ewo na Badwam pesua no eso na Amansia Central ewo Asante Mantemo ne nyina ne sesa abre wo ma wo yire mo agya wo mo wokunu mo agya wo mo edrus abronya breya ya na aya abre ho sama mo sanse kama okuruti ase ankanya bi obeto akokode mo bi no anu ama nkwada na ka ho bi ena opanyi Simon Kwadwo Entry ehunu se ewo so ye se ekunafo yi adoye
One Kwadwo Entry, assembly member, Mal 9 electoral area. Abra woni amani boni Isaac no menyo etwetwe nkomo no ene wode to nanimu se manfo a wonom eti nkronkuma mu no wohia adokoro wonom pass kasemu edene ema wonom license bronya bra wo se de serie ehyamanfo nyina afunumu na bra enigye wo honom nti ena ma wo fato no ho so a wode saa nnuane ene aniaman ema ekunafo a wonom ewo electoral area honom. Ha ye kuro ketuam nyema moten eti saa nyema ne afatu ya ho so se afeso a nyema kakra ya nsa besoso emo anwa makre na ya disika kakra to so ne ya ma wo mo se be ya ono so obetimi anya bibi bia kofie na afe no ne were enwo eti saa pepepe na afi so ye afie ebesimuo no ya de nyema bebre na beka ho ntoma nyina ye beka ho oba ye nkuro nketuam ha poverty rate no was soro sabi ahokyere no was soro enti ete so na de ete ne se enye bro nyankwa ne ye edu sala bre so aye de man kramofo no so wonom a wonsaka adoye bie ene amane boni etwetwe nkomo na wonom edi asida PC ene ma assemblyman no e saa mo a waya ama wonom no me mani age pa me kuna afiri mu mfie miensa nie nanso afrasa assemblyman kwadwantwi wana bro kwadwantwi waye adoye ma mani je pa enanso afia so wanu asa sheben manywa ma me kuna afiri mu a me nia ni daso no afi wenso ma mani me ma ye nya de ebedi a me stretch de ampo nhira ma ne se nyankopon hye ne bia na afi bia so a wanya bi mfa ma ye ni akunafo a ye ni daso ni ni boafo no na ye nso ye ni ye ma adwanti afi bia wo chaade enkanka se wa yare mpa kwada doctor mo ye ma school fo wo ma mo wa kire wo mo no kwadwanti meska ma akora no Ankronkro koye nshaban se Hope for Future Generation HFFG wamode ya deshrede eto Ghana ban wenim se wasrada enura yetwugu mpanie mu ede wone de soso nkwada ndomu no wase ebusu wo mayi mu enti se koba se ho ya kwatwe ya na ebibi ho enti dwumako na womode se nro ne ba mayi mu ede soso nkwada ndomu ebo mobile free yade ahodo bi ya no ode ho no ebe ya nka ban twesika botine bi no mpie nwura ho se be ya bra no se nro no ebe bo mayi Enhancing Immunization Advocacy Response Fair Project Jumedia Hope for Future Generation HFFG Edia ni so ade hunu so obetwe aban adwene asi ni ehia so obeboa na odi sika ahye enura a wode wo mafra mpane bo ho ban fri nyarewa hodo omu se emwa efri amonone enwaku mu eban kakra de nenso esuro kakra wo se anhwa enkosi afimpim mienu ni adwene nwotwe de na saa emwa no emabiem enanam so ma Programs Manager Edema Hope for Future Generations Nancy Ansa bia to aban nim se sabre ena ne moa ehia pa ni ntomo modin a so de be na koma so ade na waso dwumedi antise mu se ne be ya enura a wode wo mofra ene ma wo ho ban fri nyarewa hodo ho no enkwa atwe na ye kan se aban ewo responsibility se obehwe se sika ye hia for immunization no ewo ho na ni ese aban editum na yetumi nya ye vaccines na bribia ye hia ewo immunization no e se aban ehwe na ye because sanya wo kan no se ya nhwe ni ye na se yentumi amfa sika anto ho ananto futoma hwe ye immunization ye vaccines mofra time se ye vaccinate om nya ni nyina na po impanyimfo nso eduta mo se nya vaccines ya nhwe a ye hu se no mom ya de betumi de ohaw kese ayeden aba Country Manager Edema Global Health Advocacy Incubator Stephen Atasiga enso edito abanim se eto awdo a wagegye bi se COVID-19 levy ene eto awdo aka no obetumi ayuso nkakra aka bom ede aboa amasa enuro yi bi aba obetumi ede awo mpane no nti ontu saa na mo no na beboa pa de do se abanya ne se ometimi ede sike bi ato nchen taxes bebrebe etwe wo Ghana nyina no ibetimi ahwe se ebia ibetimi atwetwe tikane bi afri taxes ne bi so ne de to ho ama immunization because immunization hu hia pa se one month kwana ho man na yare betom Patmore's Orphanage Home ewo till baby wadansi asokwa mense no mo wasante mantemu na mu mpedimfo de adehwede
ye mo de eto Ghana fo Nyankopon hye mo mo eka bi wom Ghana fo wo bi ma so ya niam mu koye mo se wosrada won fa sika ne akade ahodo bi meso wo mo asene sanse san kwada na wo mu gu ho no mo a wo na ehwe wo mo no ebi school fees afi ko ma setena mu nsem o mo didie mu ntade hyem sanse wonti be nyi obi ba entena ho wo ye janka na ase akwada ne nko school ti wo mo age wo mo na boka man kwada no enya suku mu nim de ya sese kasem no bibi ho nse bi nyina betu odwa wa bra ko boase a ene radio station bi wo ho no mo de akade de niam bi ekokoma asa orphanage home si ne no na Patmos for stress ebi mra biem na won so anyame ato won sem no fasika ebeso wasene Jida Costa ya ono adwuma o Patmos Children's Home ho enani Adom kase etwetwe nkoma a wode na sekese ama Shaft FM adwumayefo se ebra afia so yi wonum de sere abehye mofra wo fie ho afunumu a wabaye omadoye ya enya asem ketu akura san edit dwa se wa ha ba kopa ene ntade enuane ni sika ode bebo asukufo no ho bra ode bebo mofra no ho bra nti wonum wonsem wo bi emeko wo moa ra Shaft mpanimfo ene achidifo nyina ase esanse afisu sei na se yehu Shaft FM anim se ya anakwasem ne se emayare chichesem kese mehu sampaye nso wadofo bi omo so adwene ye ho a omo nso didi emaye bidie afia so sei ebusuye bebre wone womba wona fro hyen ewiemu hyen eni su hyen wokwaje wonani e amanfo nkuro so nanso Shaft FM ebusuafo eni adofo de omo adwene Patmos mofra ho na omo se ombedidi ama Patmos mofra bi adidi a ye kan nyina ne se ososoro Nyankopon no won hyira wo mo makoma so de nyina mrem Patmos de jamadaro se de dane de nyina moboaboaye no na se ye nuane niem ye ntade hyem eni sa ne man ketenkete a mofra eyusu wo fie ni nyina eye nioma ehia ye se de bia mode ba no General Manager ya ono ene da Shaft FM adwumakuo no ano Vivian Owahene entry enso kyeremu a eye wonmo a wotie Shaft FM kasafidie no ene aketachie so for deeper life asafo ene oboase kuroma ni nyina na akeka wonsase a wonom aka bibia bom ede abremofra no se de be ya afi so yi wo mo nso eni begie afi bia sane ye no ye nidi na ye nnom ewo ye nko an ye fie nti enam se oboase man aketachie so man any church of Deeper Life Church omunyina ka bom na ya dwene ho se ye mana omuwo aha no omunso ye boa wo ma eyeye omuwo Patmos no afibia ana Abdulam afibia ye kohwe wo mu ye nidi nya wo mu enti ba bibia Shaft FM eti kokaka bia no obia de ne kakra ebaya ye de aboa no a afi Yemfri adoye nsemo ne nkwa hafomantem no gumasuamu ensemo hafomantem no titrani ema chechefo ene abata nka bomu committee half regional chairman for the Parents Teachers Association the 20 PTA no Nicholas Osei Mensa na ochemu aba hafomantem no mu a ento asosu kufo SHS adesuafo no se bie school ahokeka omode ba school ya ne nkoyi cross ne betuma bie na watwe miru ntem na adesuafo egusu atifie ya waboye mfita duku ne no no washempadimfo sa wasrada ya wo mo mfa ntutu enwu akwam kanka abata na awofo mo wo mma no se boa ho a brand so a obi esuku a no waja oba ne kwan na obefra adesuase as Osei Minta eya hafomantem mu PTA dwemtenani wɔkyerɛ mu sɛ sɛde adesuafo bi wɔ hɔ no ma wɔnom anya akwanya so obɛkɔ school to aso mu akosua de ne nso wɔnom enko school mu ntem wɔ abra school abie kwan no ɛyɛ ade a ɛha adwene paa owura ya ne amanbo ne samia sare ɛtwetwe nkɔmɔ no ɛna wɔde to n'anim sɛ efiri se school bi eyi wabontoa wɔ schools ahodoɔ bebree wɔ hafomantem mu hɔ no mu emu no akɔmu no sɛ na wɔtwe di nkan adesuafo no ebie school no omudodo no amma ye hu behia se obehwe ho asem aka se mafa no makwan no mo bie school a mafra report first week and second week no ya na ensoni ebitimi tena fie bosome na wotwe mensa na wotwe bi no mo school oban so a na wofo no e de bia hye ontim se o mi na me se o le adwumadie man basa emoa ntimese se school de ye bia e first week no ese mafra nyina atimi ba se na be ya ebetimi ahya adesuan se na ma papa a chef no wode ma mafra no atimi akoso awofo no yesemo mo ma yanyi mafra no enka fie mafra ntifie nyina ye hu wo mo na die no mo ya ma yo fie wasan ka to aso se da adesuafo awia wo ho edi mobile phones eco school mu no ekosoro pa ne sent wode ato awofo ani akyekyerefoɔ anim se wɔmmoa se na be ya saa de yetu betwa sanse emankoda no adwene enkwa adesua so ba fon a sebe omumfa nye adepa o school mu ha nti mejina regional secretariat aya PTA anam namase awofo a ya waga na hanyina sede be ya
mobile phones wa ye de ma mo fra no school no e betwa akire sɛdeɛ ɛmfa adwembɔne ɛne mabɔne ɛnhyɛ mɔfa no tim yankwa amanwonse monso kakra Millicent yebo amankwa NDC amanyoko no wogina wo mo na ma premrahye bedwadi brand wo sunwan West abato mpesu ya no so wode ade hwede ato abato commission nim se afimpidi ne aduoni na abato no ne fa ye bekoso ewo ye sunwan West hon wonhwe se abato no pepepe ye ne mu beda hodo no beto bewie no obia ekomu ebedwo no ba kwa wo pre NDC amanyoko no mrahye bedwam dibre ewo sunwane West Millicent yebo amankwa insem bia bode ya todwa ene se abato komise bo maiga na mu mbɔ homɔden ase abato ere be hyehyɛ so wa fimpino ene do no 9 mo no sunwane West de pepepe yo no nokuredie bi de hene na se bo kyeredi a be ye fe bebre ni abato akoso ewo mo mpeso an weso no enya de o mahunu se pepepe yo anase nokuredie de hene ewo abato bia muda abro ne sentrefo twetwenkomo eno de sansemi atudwa na ye ba ha na enyama bi ekoso ewo EC omo ni ye ni ye ewo 2020 abato ni mu ayede district assembly elections no yede ye mfanto ho se aba 2020-24 na ye kwakoto no ye behwe se enyama bibia ekoso 2020 na anko ye no ensesaye ebeba mu register ye yusu ede ato district assembly elections aba no sa register na ni ye de beto main election no register ewo ho sese ni ye de kasem emra ye to aba 2020 no na o hwe polling station adino eye SDA primary school Shira 1 nipa ni ba register eye 49 sa register ni ye statement of pool na every EC one pink sheet no na nipa ato aba eye 610 abra sa polling station wo nipa na ewo register ni mu 49 wa mananso wa osanso so dia desire to abato commission nim na wo kire se ya tro krata koma be 2020 ya bo abamane omantie ya ka che omo se ye wo almost daily active politics daily 9 months 10 months ya sa ma omo akwanya ya omunim se ya da omo to aba no district assembly elections no ye hu ye ne ye bo abamane fi se binu mo ho a bedini kura wo mu enso easy officials na be fa be abebre so abono no binu muduru wo be se sesia ne be register enti bedini enim akwadro enti be se be register na ama ye di binu machi ama ye koy ni bedini so wo mu enti nka be pambe ti ye ka kire be easy fo na be fa be ebusia ye de kase no wasi mamenka wo said ne ye boys show said ye nra ye de girls show ebro wo cafe bar no a na nkomo na ye de no sa na nso eye boys country man some go wo betena se and the dust team bi obi mu nyina timu boys nkomo wo mu bedi media adwuma no aware mahye se nete ne nyina mu nkomo be kwaso ntimi straje bre ne kwaso ahwebedwam na me kwa de na woda passion konko ma Rodelin na Adwa Nensen ya wo ye adwuma wo Ghana Armed Forces Critical Hospital nyankopon hwa no nye okase na Adwa na wontre wo hiem pa awoda passion ko abusia wo hia me a ya freme anoche wa ba Adwa se